o empitiri pini pacha pa ne kwa nchiri so de onye usa asore be matena sina embenifo be mi se aha na de me mangasa ene enya asem ketua obi ni ne ba na me de ba betena ntem wa mbatutu e de na de wani tua me de takra wojem we so me agronie entokwanie de na wo pe abusua osahene matena se munim se me na mekura abebuo franka no ntimato mo osahene ene me amene me director ene na assistant ena ehia na ye ba ye be hia penom se na dia sori ba be bom san ye pese so ye ho hwe mpanin se odwan ya waso no ho ahwe no ena oda hen bobo ano etimi director ni Ross Lalas our time TV th on ye ne dia YouTube ena Facebook nso eda hokot ya TikTok Ross Lalas ona oye me director na assistant eni Twabidi aja eti oni director ena ho na me fa yin agroni famti ya group ya ne mu ni abehye ne chen wo ba ji chen oh na say we dia mu nya nchirikiri mu bia yo e dia busia fo mu so na mo hwe eti mo hwe na mo mie nyina ye mu abe no yo ene na busia ye be ene ye sha asinti se dia be bu ho mra tie no 5 seconds o maria ye be ju nsem utu petetu petetu eti tike sigicha papa yo director kata wani te makatati o kata tin hu de na hu hwe ye na ya yenso da ye de anafo so na freda de oda na afo nsuro from aboni pe o se ya Jacobu Abraham o se min kan kire wo se ye be sunti ene edi funu sa so na yefunu once na omu ade ne yesie ne kan funu ho pe mi ye breku ni o nti se me mbu breku be kura nkire wa na trese mamba breku fo mu ni o empenifo se breku fo empenifo se ekete atobi kon abado tanki tontue aleke onipa ma bi so ase ni se eda abofra kon bedo ankura mu nsuo no na ni enifie de o kon nsuo no no na bo ahina ma men kan kire o se hina bo a ena na ase trew na ahina nso so ebo a na sei nsuo ni de nsuo ni hwegu a enye hwe me kire o se ye kukuru mponie na ye besoa oh sanso na aboa no de adwa akwa a ye nyae ne kwa ma me kire o se aboa no nyawo na so nkawo a onfi ni sin kire wo oha o se seninti na wo sisi adwa ade a tutu na so otu a onam soro ma me kire o se oha kuru ya o se onya obi akoka kire anochi kufuo se onwan kasebreku ata o se onya obi akose anochi kufuo se onja tebro no hu awawa no no kura odi na bakura no kukura eda ni krim yo director bema ani kokromoti sunu sunu na kire se ni bema emu edu ma men kan kire wo se bema nso wo hwe onsi nsuo mu ansa wa ham bema nso se bema emu odu se den krempo a na no nkire se wo ba be wa brempon ma men kire wo se bema etofo mu ane bema e de peja no sa empenifo se esie ahu ba kwan a aboa bi awura mu bi ma men kire wo pebidi peni dia woni ne beku o na wo wi mu ni dia wo bete sa nso na se esie emre efi wo esie ni onya sanso ena emre yentu no ayiwa yentu no mo ayiwa ma men kire o se nka sori ba ma wo pono na se wunnim a wunnim ma men kire o esie ne ni onyam ani mre yo sanso na dankwanta ohwe ukoto dankwanta se o dankwanta memisa dankwanta se won kire nkwanta na sanka dankwanta nim kwanta anka wona nkwanta wankasa wo boss o hene befi dey obi o say chingri head can now go to council say ti kro wo hoyi encouragina yo sutromi enu so emani hane ma men kan cho say pinfo so bo so suma na che say benu sutro boni bi sanso na yemfa anihane enko aprenkensi makrom na nkanye sa ka abo patuo ono ni kontihini wo ho ma men kan kire say eya sorry ba o se nkura wo hoyi so mo na ma pempo na so mo gupata so yo beto fom o dedi ka to fom no en ye fe no kura na ne edi kirin de ye fe no ebinie asori ba anso ne bu ni be se adie ope ade akokotoko no
ye mo na bro mame nka nkyerɛ sɛ sa abɔfra ɔpɛade kɔkɔɔ ho a yɛde dama ɛkyerɛ no apia o ebe die hin na pese ogu nia osi kutun yo si 29 no eni ebu ni agoi sanso na asaraba bu ni bro se nia wasi twade dan a enye twade dan yo twade nan a yento twade kabum mame nka nkyerɛ sɛ asɔreba ɔsi sɛ kootwa mansa efi pomu bɛka eba fie bɛka sɛ odwan efi fie akɔkye ne ba awe ɛwɔ nwure mu a yɛntie na yɛwie a yɛmfa nkɔ adwindwin kootwa mansa nso so ɔtɔ nsuo mu a na ne ho a na ɛfɔ na emom ne ho nsensan ne di a woyɛ dan a ɛwɔ hɔ mame nka nkyerɛ sɛ wɔfa danso ɔno na obu ne bɛ ɔsi sɛ wosɔ onifreni ensa na sɛ ɔde no kɔ eyi ase a wosɔ ne nsɛm na wode hyia sɛ wokɔ kɔsie wo maame funu na wokɔ tia enwa so a fabra fie da dansa bo obedu fie a wobedidi na sɛ yie ba wo fie na sɛ nkɔ ya wusu ka sɛ aka me nko a saa nso na sɛ hu sɛ obi di kontomire anwene twene e de kotokro dade kotokro e bom na sɛ antete a na sɛ wo sa na hu sɛ mpintoa ne nkasɛ egu hɔ no mu a na wo sa kɔ hɔ a kɔ na mpintoa no enwo mame nka nkyerɛ sɛ ɛyɛ kontomire sɛ yɛ mojaduru a enka aboa wansan nka opon ko be ebende bi ho ba tai se ba na data ko mame nka nkyerɛ sɛ meba no ka ekyire ahoɔfɛ o maame apɔ o sɛ me nka nkyerɛ wo sɛ wudni wo yire da na sɛ aboa ntonton ebesi wo fifie echi a enku no esan sɛ oboa ama watopa mu ayɛdene apia o oba ode ne to ebisa ne kunu asɛm nso no be ma no de atopa ene yi na no mame nka nkyerɛ sɛ oba abɔni wɔ hoi so ɔkɔ aware a yɛmpre ehu emfa ne dan hayo yo oba abɔni nso na so otuba nkyia wonua mame ntuna aware asɛm otuba nkyia wonua mame mpa nkra yi ma na fa kɔma ka ekyire mame sɛ ɛma dodo kunu wɔ hoi ɛkɔm ene ekunu data ko mame nka nkyerɛ sɛ ewiase sɛ wuti ɛso a yɛto twade a ɛnfomo saa so na sɛ wonsa emu yɛ din bebre a yebu mame nkyerɛ sɛ si wɔ hɔ ehu ɔserefo a ɛna ɛhyere kyerɛ no o yo data ko abusiafo mame nka nkyerɛ sɛ yɛpɛ a yɛbɛhu nti no ɛna yɛkyekyere boa nipa chɔbo mo yɛne ne pɛ no ɔno aso ne yɛne ne sie mame nka nkyerɛ wɔn so sɛ ɔbɔfo ba wɔ hɔ ɔnhwere boa na ɔbɔfo no nkasa mu ne tu aka no na me a media yaw no ɛna mɛyɛ de mame nka nkyerɛ me me yɛbreku ni ba nti me ka kyerɛ sɛ inkontin ke akroma nyakle nkrie nefani kasaki muni dia to bobola so kyerɛ sɛ ɛmɔyura yɛ de ma akroma a ɔde kye nkokɔ no ɛno na aboa pete edididi sumna so saa nso akroma fo kan sen inkontin ke akroma nyakle nkri ebo huhu so muni akre inkontite akroma nyakle nkrie ale inkontie fani kasaki ni diato ebo huhu so eyo se de ebebu otie no no kasa bia ka binti brekufo de no no to anu so nyango saa so na akokɔ antwiwa we onima sapa nanso akroma ana ama nansa asori ba okay nti mame nka nkyerɛ sɛ entefren so sa ɔwɔsa saa no so na ne ho ayɛ akokɔ antwiwa akɔnɔ saa so na tefre ɔda yɛpɛ na hwɛ ase ya no no enukure mame nka nkyerɛ sɛ wonam ekwan so na sɛ wokɔ baabi na sɛ wote sɛ akokɔ bi ɛbɔn a enka sɛ weduo ebi ana ɔda obi adesua so saa so na kusie nya ade a wonti bi da ene mu no ntrem mame nka nkyerɛ sɛ kusie nso ɔda kwantempɔn ho no sɛ nye na America ne na kokoduro kusie sɛ onya fufu a obedi na so waduro ni woma ene nkɔ ni bom mame nka nkyerɛ sɛ ahwea wɔ hɔ so ɔsi obeda ne kusie a ne dua ene ebe kyerɛ saa so na ɔtena dufɔkye so di brɔfra wano fɔ otofɔ na brɔfra de no sɛ no na abada ase o anka ɛden so
ene hohoa eya so meeting ma men kan kire say sabrewa wo ho obedi twade a na efina no yo abrewa so opa nchiwe bebre no na pata bubo no na wo wasum abrewa na bebi obeton so de ene fa ho ben na wo bu abrewa na nso a na te abaduma sem ma men kan kire say abofra say wo si wuti enko nkukobuo mu a ende na penin sa so enso apata so Sanka mi betwa agure mu kwa. Sabu bo. Sijom nyango. Agure na ni so asesa. Sijom nyango. Twabidi. Ni a ko nsuo no. Ono na boy hina. Say we are top for mo. Atofo mo. Ya mu na no bo na aso. Yo ma men kan kire say eda abofra besuma penin no sa da no na nsuo Abuba na sana. Abuba na ensan but I say Efra ya nye ne ye ntwaso adaleta de we de media henche no okay me mfa ma mo mfa ma no na emum de tie ne se so obi wo ho no agine hudi a daleta ye ready to nsa fra ye na ba bia wo bia ye mfa equipment mra ni metwa na daleta mbo asori ba emre bi woni ose ya o mutu kwan ekwa yie bi ewo we na mukosua okwa mihiano na nafa eja kwa bofo na nafa bofo mihiao me ka say baby amehia obi a oni ndi ba face na da se ne yebeko kroni so sabronu mu ti eduru ha ebema yebesima yirim na sa na yebeko no me pese me kan chetwe bi di se wo se wo ni wo yire ebeko na se wo banse dia fatu sisi na so obo wa oba abo mo se fa epia o